Emma Amos, but Empire. Mauba. I tell you, this Odana say Emma me. So Radia the Cassia, Ebia Mammy, Ubiane Radia Sibi Mammy. Mashiano, Mashia, Mea, O Manquan, Me, Avia Mashiano, Mashia, Mea, O Manquan, Me. Every Messiah, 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 oh my, Messiah, Messiah, and son of a candy or man, Messiah, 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 oh my. Was is something I am able to me now, me now. Pauseli fatu akomaso. Christ has been the Enkayina about your tenancy. Hallelujah. I feel we are in pay attention on find a Bible in the book. My catch said, if free this month, air cordier. But modern say, oh, makes it there. Amen. We are on chapters of Jesus Christ. Last week, you read chapter 1. Yeah, about chapter 2. My canon them watch say, Obia ni wo in history, in Bible, in church, in our workplaces, as a Osana, Ubi to me and Yankwa. Aji only one man called who? Jesus Christ. Amen. Amen. Into such Zion church, especially on Boise, say I eager for heaven, not a salvation in your wahadia. And Adiana ye treat you no bomodin say obefa. Amen. Amen. If you say when to me and yes papa na was one who did a nimba yin and Tibrayan nim chirosem. Near Kojina Park is why a bomb pie said at the Pesam yes Isaiah. Yes. I mean yes Jeremiah, Nengosara. By Behun Ukraine who said Jesus is more than who? Isaiah. He's more than who? Jeremiah. Amen. Amen. Disciples of Jesus, not Paul and Count. Yes.
But all study for no intelligence pa no obi a osua de opa de sua. Ansa na Erade be frɛ no. Onza obehunu kyerɛsɛm na osua ya hunu sɛ nipa ba akopɛ na wutimi sɛ na usua na betimi anya nkwanti de asɛm na ɔkan yɛ. Ɔkan de asɛm. Inshan. Ɔso no ɔyɛ dɛ. Ɔhwɛ Kristo sua no. Meboa. Yes. Yesu ba yɛ na suafo no ɔka ho. Dabi. Adenti na ɔma asa akɔɔtu no. Adenti na ɔka asa asɛm no. Or study the life of Christ. Adenti na ɔka asa asɛm. Wabehunu sɛ saa Yesu na wa ameto no sɛ ɔno nko a ɛna usua na wobetimi anya de yi. Enkwa. Yes. Nti first chapter no yɛ de akogu mekasafa in times of difficulties on the cross. If it's also be able to find a senior. Unye dru a senior na so a. Edru animguasie entwanto so e buromade ensem na woka. Na ensem a woka no na kyerɛ sɛ wo sɛ Yesu. Mebusa not single person a wutimi pagya ne nsa. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. The obetimi a pass sa exams no ono na ase Yesu. Nti chapter 7. Yeah, they say the first book I may release about we are the chapters of Jesus Christ. The Betchero book. Amen. Amen. The obetimi access any way no say any pakro or heaven call a simple worry. Aside them no nobody. Yes. Hello. Praise. Chapter 2 Yanko, the merciful Jesus. Jesus Christ, the merciful one. Indeed, our science also, yeah, merciful. Okay. Blessed are merciful ones. And our Bible proves that Jesus was a merciful person. Na nsana ubetimi enya nkwan agese also so we merciful. Sa message you na ro ade fa me so amai mi wie ya I no watching video na mama. Hallelujah. Praise the Lord. Me kan hintasam kese afa Yesu ho akyerɛw. Yesu yo Nyankopɔn ɔbɔ soro ne asase. Onim ade nyinaa na ade nyinaa ɛwɔ no. Ade nyinaa efiri no. Yɛtɛ ne ho abakɔsa no sɛ botaya a ɔde ba wiase ne sɛ ɔba na wabɛhwehwɛ na wagye deɛ wayɛ dɛn. Wayira. Obi anka bi na wagye deɛ wayɛ dɛn. Wayira. Wayira. Ti asɛm ni yo. There is nowhere you stati sɛ Yesu ba na wabɛhwehwɛ na wabɛma wɔn a wani afira ani ate enu nti no ɔbaaye meboa enu nti na Yesu baaye Dabi. Yesu baaye sɛ ɔbaa bɛhwehwɛ anifrafo Dabi. Yesu baaye sɛ ɔbaa bɛkyɛ aduane Dabi. Yesu baaye sɛ ɔbaa bɛkyɛ ntaade Dabi. All right. There was a time here comparison bi wɔ ha kyerɛ m sɛ Moses is the type of Jesus. Yes. Nti he went to Egypt and redeemed them from the hands of Pharaoh. Pharaoh gyina hɔ ma Satan. Okay. Mi busa mo Mose koyi Israel for do mu ko Canaan. Eye yie no nkwan na oyi wo mo. Ana sɛ omu nam ekwan so ko na after so oyi wo free Pharaoh nsam wie no ɔka tom sɛ mayi mo wie am nko. Dabi. Ɛsra no so mi busa mo Moses ɔma Israel for aduane di ana wa mo aduane. Because Bible ni kyerɛ mu sɛ Awurade sɛ wayɛ ni nyame ama hwan Pharaoh ɛne Israel. Nti no Moses was a type of God. Yɛntwa ne siasa. Ɛsra no so no ɔma wɔn aduane ana wa mo na aduane. Ɔma ma aduane di. Ɔma wɔn nsuo ana wa ma wɔn nsuo. Ɔma nsuo. Ɛno so kan redemption no. Sɛ yɛsi kɔ yi wɔn kɛkɛ. Ɔmɔden na ɔmɛdi ɛso ɛka ho. Nsuo mu bɛnom so ɛka ho. Dabi. Kanya wo contract no enka ho but Moses provide wo aduane o provide wo ensuo de oyare o mo kyekyere na kuroma no de awa kan o mo hwaje na wo. Yes. Amen and amen. Amen. Yanko ya asem so
Matthew chapter 7. Last year, Mama Yekomu Kakra. 5 verse 7. Matthew chapter 5 verse 7. In Sanimo Bruhunfo, no no be one Change in Ayanka, ready go. In Sanimo Bruhunfo, no no be one mobo. Again. In Sanimo Bruhunfo, no no be one mobo. Last one. In Sanimo Bruhunfo, no no be one mobo. Afe woka in Sanami Yemo Bruhunfo. In Sanimi Yemo Bruhunfo. Mina Radibe Humi Mobo. Mina Radibe Humi Mobo. No bones Samfa. Amen. Jesus in Sanimo Bruhunfo na sound profono. Any be who mobo. Kwasem. Yes, Bass Asisu obe pretty. For we are seeing na baby kaso okobia okoi. E kan Yankopon asem. E kire nipa. Na Bible say e toda na okoto se nipa gu a o hwe ma na omuja ne mobo. Yes. Die edi kan kura Yesu Bass Asisu Yesu kura ye moburohunu. Any odo. Every senya no anka o ma. Bible so kire mu say odo ni Nyankopon. Ana Yesu so akire say oni na agya ye baako. Yeah. Enti say odo ye Nyankopon de ana Yesu so ye de yi. Yesu so ye odo. Love. Papa bi etena so Ghana. Mekane sorry kitwa bi abeshim na makwa asem no so akire wo. Ne maame ewo ema akoma ne maame ono ne nana ewo mama akoma 9 na oba ba akupe ne wum na oba nom ye twins na ne nana ma 9 ne emu 5 eye medical doctors and 4 eye engineers na one day omuko sunwan omu senior brother baako doctors 5 ni nyina te said ye afia so no mu ekwa akwaji omu ani no omu kodidie omu wie saa medical doctors 5 ni nyina omu wu one day nan so omu ye doctors nti minim atakakra ebi ana se bi mani afi omu bete almost 30 years back ni omu koye researcher hwehwe omu no mpemu ni omu yafunu hwese bia food poison na nya poison omu nyina wu one day another 4 engineers no so wu the same year one family 9 people died in a year so who extending according to history in meeting no who extending omu extended family na nane ada abusu na aka the whole year no omu calculate no muni pay we 64 one family enti abeka saa woman na oye twin no ono nko a na se ni wiase no oni wo bia yes why fed up and why very very pretty woman and who fed enti abasa no edane ne me masem oye me masam na ma afedi ekwani mu okodane prostitute na teti jantra ne de na nya se ukogina kwan hu ono a wofia ne nipa na eba ti obo adwama na no hu ne hu se onibuafo bia wo wiase nti nya de se obewuda na all one the way no mu kusu omu fa na hu se kanene de na condom ni wose ne say second dom na bi ni wo ana nyinsan ba ku piem nyinsan ni piem no try so obe abo chakra or try 7 times ni nyina ama anyi the last one oko hospital akọ no ma ya ama no no try no na anyi doctor o meeting no hospital ho no ne friend Dr. Bernard ano kata ne sa maame tutu windows ni be de ni ba okatara maame ne say madam akra na pese oyi no jai. And I say, you can't tell me that. If you say me we are some one, we need buafubia. It is a half hour we become one. I can't be bread. Tinyadia, my master, and you say we are sustaining. And our Panaka and say, me so bossy. Jaima of Fanamana, Sabo Fanny Berry, me, I'm a child of Fana, the rest of my life. Tinasa, you say no, or Wama Papano.
ɔnwomfa ana ɔne ne kɔ agreement sɛ wate asɛ sɛ ɔbɛhwɛ na doctor ne yɛ broni ofiri Canada wate asɛ sɛ ɔbɛhwɛ abɔfra no deɛ ɛne ɔbɛwo ama no na time awɔ kan no ɔkɔ ɔtete hɔ no na ɛyɛ serious awɔ kan abɔfra no maame no a wɔwuo yɛ na abɔfra no ahoɔden no ɛnyɛ papa nti na doctor ne nya ma adwuma oni duty nti oduru hɔ no na nurse na fa akra ne kɔto na twene sɛ wanyɛ yi because aso ɔyɛ pɛkyɛpɛkyɛ ɛna ɔwuro so tie mu sɛ akra ne ne ba ɔmfa ne nyina hɔ na ɔno agye abɔfra ne kɔ hyɛ nkube na ɔtena ne ho the whole night anopa no nsia kusia the next morning 12 o'clock midnight ɛkɔ another day Monday ne na akra no gwansiye na sɛ waba normal ɛna ɔfa abɔfra na ɔde ne din to no sɛ Bernard enti onyini no a wagya abɔfra no sɛ wɔhwɛ no ɔmo te ya ne sɛ papa no awu na maame no sɛ mekan mekɔyɛ mabɔɔten doctor wɔ ha me ɔkɔɔ ne yere ɔna ne yere ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne kunu na sensan apipɛs no ɛnyɛ ɔno nto ɔne onim abɔfra biara you should take the baby ɔntumi nhwɛ no na broni no ɛbaa no sesa ne nneɛma no kɔ kurompu a na akora no bɛda maame no so nti ɔnam a no wɔsu bɔ doctor no so boa sɛ doctor no apɛ problem ama no nti ɔne akora no bɛtenae ɔmu nni wɔ biara na akora no ti sɔre no abɔfra no sɛ ne maame nkurɔfoɔ ba dan mu ɔbɛfa no a ɔsua ne wɔhunu ɔse tɔ da a ebi wɔ hɔ a sika ɔmu de bɛmo wɔ maame nti no ɔmu po maame no na ɔmu yɛ ɔmu agya no ɔkɔ na ɔno akora ketewa na fa nsuo na ɔde amiamia ne maame nti maame no ayɛ prostitution ama afei de wayɛ fed up ɛna ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛpɛ adwuma bi ayɛ because ɛntimi ma sɛ ɔbɛtena se wiase nyinaa bɛyɛ mɛmasɛm ɛna ɔkɔɔ soldier captain bi wɔ Ghana ha kɔɔ ne fie sɛ ɔbɛ so ɔyɛ maid ma no wɔasɛptee no na ɔgyee ne tena fie hɔ ɔgyee no garage na ɔmde ma ɔm sɛ ɔmu nda ɔne ne ba no na ɔsɛ aduane a ne yɛde ma ɔmu efie wɔn nkraman no ɛyɛ far better 10 times ɛkyɛn ɔmu yɛ nipa no ti maame ne sɔle ɔbɛpere fie wɔ apepa hɔ nyinaa si ɔmu nneɛma nyinaa na ɔne ne ba no da garage hɔ ɔmu da hɔ anadwo na papa no sɛ afi na aboro san so agya ne yere hɔ because maame na ne ho ɔfɛ na wasan ne papa maame no bɛda wɔ dan mu hɔ nti akwan no so ɔhu saa na ɔkɔtɛ baabi sɛ na ne ho pu no ɔsu enti owia na sojani na fa abo no aka kyɛn so wɔnim na adeɛ te na ɔka kyerɛ ne yere a obɛhu ade wɔde bɛ no obɛtu no afifie hɔ asɛmbɛde a ne tie sɔle no I cry na mewia mɛbɔ nipa koro din akyerɛ mo ɛyɛ rare sɔle ɔyɛ well known wɔ Ghana obi yɛ anim no meka mo bɛhu enti wasa fɛ na adeɛ na papa ne yi wɔm ɛyɛ too much to one day na papa no bɛka kyerɛ ne sɛ ɔntimi nkɔntani nipa mmienu wɔ ne fie hɔ kɔ maid no ɔfa baako pɛ ɔntimi ne ne ba no ti ida sɛ akora no bɛkɔ na sɛ maame no bɛka na maame no sɛ ne ba no so a ɔntimi ngya akora no so ma ne nkɔ ne nam street ti ne ɔno bɛkɔ akɔtɔ ne prostitution so akora no nka fie hɔ na ɔse ɔhwɛ sɛdeɛ ɔsi faa mu wɔ fie hɔ no a na ɛyɛ too much ɛma no ɔntimi ne papa ne ntena bi mu because ɛnɛ nipa a yɛaba wiase no blessed are merciful sɛ obi ne obi yɛ adwuma a especially doctors ne nurses nti a mebu so mu sɛ nti mowɔ pane a mokae sɛ ɛyɛ nipa honam na sa wo sɛ obi de bi wɔ wɔyɛ ana wote sɛdeɛ doctors nim sɛ pane ɛɛya no saa na ɔde wɔ ne ne ɔnim sɛ ɛɛya ba adu stage bi a wiase baabi a akɔka akɔduru no nipa ye wo wiase nyina mogya kro na gu yemu yes and so toda ebi timi hunu say aso mogya ne de different from ebi mo de born ne te nta kra ni free fie o ana o call station no mu load car say engrase no mu betoto aburo ne niam na ho ja ne kwa anadwo yes ana o wi an ho ko share car ne bi mu na o say Urade na amo wamu from Takoradi to Accra ɔsɛ kaa ni mu a kosisa the next one no mkoyi ne ma no wo hyem ne wo piesi Accra osi Accra market hwan ne onim no Accra na fie be mu na ɔkɔ John boy a wo bɛɛ sɛ 8 years after 9 years
Why fee no walk? Cafe or say on in them dome. Anna or say send me a name. Our form distress in Niane. One day in a band, it himself, and I didn't know Bibi Dijano or Quamanian and Yawan in Kojano. Edoberman Bibi Kakra. Cafe no abaye boy or teaching California. Or Jeniama no woman is car. Na sa vagabonds no musuo kromuno. Any marketing. Omo more danger no munya with the skekutana. Omo so ni obia no ma pono no ma tiskano. Ento hu sa o scan ya bunu ni ska ya mono na afi oje woniama onyi ska biem. O se fa because onim sa oje a ye bebo no. Ti no di kana chew. Enti oye sa de na for so many years. What did do rough at the daddy that baby and one day Zuma Baku Bediga or Shana Anna Obonidi Sombra. Never did you not send for so many years. Jesus. Set a crown a yanaba. Into one funny coffee non cohen. To a say of fun snack and no crowd through. Or Jenny Yamako Jano or fun snack and to a don't need coffee when you are new through. Or call any man another garage. And or call them. Mamino, our fan is all quack or shannon. Or go to you, my minister, air court, so or coin you, on to car pine or coin accident. My God. Now I say free fuel, I call back to a jumo. Or I call back. Now the third garage or what tonight. Shamira Kisesi, Papa no suit ni bada to the sense na womba our new muti. And it's Jom one was our fan koye. On any tiwana, Anna Omute, I know muba. Teachers, Papa no for special teachers are man ba. Our umbeti romadi. To a baby omuti siadi and na dawn or movalandano. Gate in our or the Nikotima, Nadian Cranny Siano, no Siabi. The Mushan no Shambi, the Mushan no Shambi. Was one day what I was going to be a bunny move. Now you feel runner, Papa no on anything, or in the house when. No, born in this will be done or yeah, there, or no, I say, the money is shanded with Shambi. How dare you? Me, my fight teacher, mamma, man, and our house boy who Shambi. Can't get out from here, that's what Tiam and the all corner, not Osu. And upon a friend. Na de no musia no obusa na ho question obusa na no watwa obusa na no watwa afi na papa na num ato se ade a akra ni nkosu a wata ho de omusia na osia bi no wati na answer questions na o ma na kwasa fe de omusia de ho ntena mu bi na afi ni man ke to ni de homework free fie ba ona na ye ma wo mo na o ye homework na ma wo mo enti wotena ase a ni omusia de omukosu a na omubooks no afi esua. And to say, one day, and I did charm into a garage was sworn with the deer at the attempt over the trim. So, on him the enjoy barrier or Baba day. That time, you know, Nimmy Mammy, what about you? Name I miss no at 2 tunes. No, so fast. It was one day with Dim cried at Tinuco school. And walk at the Omuti any back with a percent crown, common and transano muchron, or cherubi. I said, Uncle school that bed and wait my sardine. Yadi abit me. And I said, meet me. Omobafibia or Musia, Michibi. Not that time I can't registration fee, never send 5 cities. Now, no, it's Kabia, upon the money be out 2 from not their show, or 2 from not their son, or Wabuano to Okoyi, better teacher. Teacher and children names are born in the woods. And also on Cornwall register. Omu register from a buyer and not with chap. Wonderful. With child and correct entry in history at the Ghana. Sakran and Kwani, the only boy, one substitute from class 1, but with typical churros and BC and after HSS exams with child detention. She was so that one day and with a light bit true on so. Ekaten said, Bernard, I know you. Or so I say voice when you saw 2 voices and Katen said,
there is no God say Awurade wo ho anka onhwɛ mo ne maame enso papa oh anka onhwɛ mo mu na de unim ye ya de o twato no ne kwatena no wase oye church elder yes ka mi re ya afie no ano na me be kan se maka asem wase no oye church elder solpeni ana no wona ne te Sunday omo boaboa mu ho ano fro ka no mu mani nyina akwa aso no mo gya ne fie no oye church elder and to say a pollution about God and Christians. And what we say, what are they learning in that so-called text and the Bible? They didn't fear him. Because the way the man is treating him, when you might be on church, why? And it's our God now you're born again because you are treating me as a dog. And you are saying with the Kramane be and this arm, Kramani, not Kramane fan sharp. And at the bitterness around about God and Christians, Tinyadia, I saw the Krobeko. So I say, now, Osu said, no, you will never accept any God. Sarah, do one conscious man, I mean, your prostitute and conform Morono. Conscious one also one with the situation will come in our own to me. And son of free or China or course secondary school, Master because of one. Now I say secondary school or not. Said you see so far and could out in a few crown and copy. A failure. Some men our debate challenge only been so or what class no cotton baby or better than no muscle free no because who pong to a term woman in a jelly and all what some men and sass and I can only got it. A fair Nipana Wajeno and also my quine walk of you at any pan so the person is not there or not so. And now afedi e born dam kra to muma akwa no ne nam su ha ana masa bagusa anza ade ntino da so ne nam ha also ni ba bia ko oni ba bia obeko e ti chene ne je no ne tana school ho na so ye another slave na ma men kati ni nyina abujafo me kelu ade so ne kra akyerem okre bi o wa asase we su ni pa bi na o wa asase we so o se o se Yesu a oni enwumoburo oni timoburo oboa I'm telling you and na sa ni pa na me ibo ni din ono na efra na Bernard Ankoma se munim sa asofo na obo o yo ti ase fu nwanwani yeyi udi na ye they say I did pay no or the India countries, you know. I want to Ukraine for best 10,000 congregations. They say Bernard Ankoma a doctor. They are me seeing no cafe or no Uchirinipa or Yepa Peso before down for. In the lighter or in the lighter who we are saying now, Onishia obey. Adia Bakupen or you we are just to support people. Yes. And they say, well, be a funny pack. 10,000 free scholarship. Wonderful. Free scholarship. Because Osha was the one who said any pair more on this earth. Papa. The pair more on a call of us in your Bernard no. Obi and the man, Dr. Bidin. I rather pay down in what changing and command when the Bernard blessing. Mean to me, Kofa. Yana then Papa, yes, or you didn't him, Abusafo. Me kano crash and say Yesu basas obi preach. Obiano what this earth will preach at Yesu. Akra bebre o wa ye lusu o because of lack of mercy be show upon them. And kra bebre e bonyama because of that. Yes. John Papa bebre akwaji nro because of that. Bebre ho ba de fro mu teniu. Basana nsama make a chonti na mu nyina abatlande. Banini now make a term soon to the Ababa and Namna Sobeba. There was a time history ever told Ghana said the whole Ghana. So that is our Ghana, you music free banga, Bank of Ghana, a bit collapse. Bank of Ghana, a bit collapse. There was a time I catch him against him, said, Somebody who say, Zion, a free Zion, never has issues here and me pretty found. The whole Ghana, almost churches every do music from banks that be collapse because billions of money will win to me money, and so least a bit by Hano through Roman.
Okatra sa woko Roman for na de mission ba okatra omu say ohia sika kakra. Omu ka ten so omu sika enhwe school. Look at this. Omu se Roman Catholic Church esika yemfa nhwe school. Meka mi peda Yesu na akyerɛw yɛn agensi wo bia. Yes. Mi review wa won kwagye na akyerɛw. Enipa a wo sa na betumi anya nkɔ no wasɛm na meka kyerɛw. Your friend Jesus. Na nipa odo Awurade bi onim Awurade a the heart of God no. Sa nipa no Bible say o hwɛ de ɛwɔ hefa. Soro. O hwɛ de ɛwɔ hefa. Ɛwɔ soro. On hwehwɛ ɔno nko ane de. Yankɔ John chapter 6. John chapter 6 verse number 1. Ebia na mantimi ankan ni nyina. John chapter 6 kakra bia betimi akan. Pastor John chapter 6 verse number 1. Etifia sem no o say nipa mpim num aduane ma. Yenumati ni Yesu simu ko Galilea po a ene Tiberia po no agya. Na enkrofo kokko kese di na ti efise. Na wo hu sentene a oyo ene won a wo yare no. Na Yesu ko obepo no so na one na suafo no kwotena ho. Enso na twam da Yudafo afase no aben. Afọ Yesu ma na ni so na ohunu san krofo kokko kese reba ne nche no. Afọ Yesu ma na ni so no. No one was a pretty no pretend the nipa be be put in na yaso wo esere no so. Enti o ma na ni so no hye won akuaku sei. Me with some question. Jesus is a preacher. Yes. I am a pastor in this church. Yeah. Ma so de ne se meka Nyankopon asema kere mo. Mebo a. Mi wi a mi nwie. Oui. Mi nwie. Yes. But why say we pretty awie? Or say jini di ombedi. Hello. Hi. I didn't think watching the ombedi. Bible so man and so share nipa no. No, I Philip said. And he never top pan one my yellow. And he na say nipa be be. Better top pan no. Amu madi. Na yedi o kan de so mo hwei. Kasem ni o. O se o kan sa asem ne de ye dey. E so mo hwei. E be say na ono ani bi o be ye. Na muntie. O kan sa asem ne de ye dey. E so mo hwei. E be say na ono ani bi o be ye. E free say na ono adi wonim de o ba be ye dey. O be yo. Se say dem ni elders ni mabusa o question. Minimum aje wo mitirim no ma say da abusa wo question. Eja. Enti nsole mai. Any convention be koyi. Ya be de ne nya aduane amu madi. Na bia ma plan say me 100 million na me de be ma wo mo. Na mo me pema adwen ahye. Say sa mo so mu wa hu mobura. Ena obusa wo se no wonim de oba be ye. Okay. Na kwanko. What say? Philippo bia no say. Afi mu ti asema fe Philip kan say. Pan ordinary ha no rain so won say wo mu bia la benya kakra. Na esuafo no mu baako Andres mo Petru enya ka tell no say mo ta asema hwani baako ne ka obeso wo kire say enipa 5000 se yi 50 million kra na enso won ye 100 million kra na enso won enti na say obeso wo kire say ma Yesu waste ni time because I huge amount of money no ye be ba be say ne kwa wonim so bitimi otade so say e bia mu provide baby afani pound omutimi ka say ebe ye waste say bia na ka ya be no a amateur yadi na ya ka say bia be boka 100 million no obi ka say share ni bo bebre bewe mu boka 100 million ebe ye kwa eni pa ni be fa aduani na din ebe ye kwa enti be ya ye nsopo enti osoni ba ko no review kire Yesu say ye be boka dodo ebe cross ya dodo enso anya bia be so won ehwa no nya ni pa adwene ni pa adwene esitie se de ni pa adwene ni pa nke ni pa hu ni pa mobo enti some amount of money no na sanya bia ye betimi till let's stop baba I was Yesu an stop yes ebi se no nim de o ba be ye yes wa preach we ba de ni pa ni beti esa hia no last week me catch them nkofo bi na me no mtike me catch them say masa sa mo sole ano pa bia me kan se me wi akere m ma mo ndwene mo nko amo ho mo nwene de mo betimi aye ama nipa wo wi ase na mo nwene mfaso a nipa betimi anya afiri mo so okay
o sɔle a mɛnwi ne wo nko a wo ho dwene deɛ ɔso betumi a yɛ ama afoforo na dwene deɛ nipa betumi a nya afiri wo so because na Yesu wɔ adwene sɛ ɔdwen wɔ no nko a no ho anka o mewu da kra kanya de ɔbɛba asase so bewu da he will never do it ebisa no ohia bibi a ne ho tɔ no ba Bible say wanhyehyɛ deɛ ɛyɛ wɔ no nko a ne deɛ to hwɛhwɛfo ne busa wɔn ka kyɛm sɛ ɛbɛyɛ dɛ wɔse tesika dan deɛ ahanukura ɛnso ti okura yɛnyɛ dɛ verse 8 wɔse na asiafo no mu baako Andras Simon Petro ne ka kyerɛ no sɛ asiafo no mu baako Andras Yesu sɛ abɛlema bi wɔ ha a wɔ atokɔ paa no num ne mpaka bi wɔ ha salibra yonga bi wɔ ha ɔba sɛ so ha no ɔno so de deɛ ba de atokɔ paa no num atokɔ paa no enum ne mpataa nketewa mmienu ɛne mpataa nketewa mmienu na yɛyɛ adeɛ ma nipa pii me busa mo question saa abɔfra no ɔyɛ hwan hello na saa abɔfra no adwembe ne wɔ ne mu na saa abɔfra no okura esu bɛyi okay because yɛtu kwan aba convention yaba program ɛna me pa no aka baako pɛ enipa no so yɛ 100 sɛ me di sia me nko a nipa baako a me kura paano 5 ɛne ɛnam 2 me dia me ana sɛ me nim me dia me ana sɛ me nim me amen am I talking to somebody here yes me dia me na yɛ se yɛ gye ne yɛ kɔtɛ ama nipa ne nyina me busa mo who is that man 1 Corinthians chapter 12 verse number 5 kan sa ko tesi fa sa na kan ho ya fast kan ho 1 Corinthians chapter 13 verse number 5 about what say enya ne ho ne de efata enya ne ho de emfata enre de ye ono kwa ne de na odon se sha de ye ono nko a ne de ne bon ha no ne fa bone so se hello wase odon se sha ade a ye de yi ono nko a enya ono nko a ne kom ena wo dwene ho enti sabo fa no ye hwan sabo fa no ye hwan sabo fa is the love of God okay on to shadia you on nko ane dia sanka abofra no to shadia you on nko ane dia ene woni ehumabura nka saa pan no ne nam nyade nko de be mu da no kasem kanya de obe wili saa pan no ne da efi so on nko ane nko betimi dia me ba o so shafu fro so de nti o ma kwan ade ma Yesu ana Yesu bless Yesu ansa na wo chama nipa ni nyina obi agibi omu dimie na aka nkentan maako sai tuo mi busa mo saa nkentan na aka no hwan ne de bema no ya de bema hwan yes odon so shaade ye ono nkwa ne dia yene ye Christopher te ya yes ye pese say Yesu mi busa mo questions ne wa wo emma 2 wo ma 3 wo ma 4 wo 6 wo 5 mi busa mo how many times ana sa wo tena sia wo dwene a o plane ama wo ma before man and go no Bible okura wetimi a plane apart from the your blood me ka tell am say me gina me ma me 10 million kura me nya hwe every day a me nya hwe Minia, me man 1 billion a day, I mean, yes. Me, I mean, I am a blood. Yeah. Me, I am a blood. And we see a Jim Bonina Canin Asante for. Ya my yes, I wally off as for. So was Sky, my wall of us in Nana, so almost one person can bear the one thing. We are Jempa. Naya na mudidia. Omukwa afuom no mudo afuo wi a omutimi jabi awo asone ho no magya hokọ se wo bi abakrom ofo no wantimi a no bi a odu afom a omfa nkodi omutwa abura no omujabi bankan no omujabi saaso no mudi bafie wi a ye no aduane wi a omadidi ni nyina wi no ye jabi e wo jaale oho beba ye jabi wo table so se bia na jo no wo bi ba be sie kire yes ankete beti wo bi ni bakro ba omfani
ye jahomano so ba onpani ba wara ba ye ne say ye Christians o say odon hwehwa de ye ono nko a ne dia ade ye ono nko a ne dia ye compare to the ye se pese ye sano ne ye nya nkwa no o hwehwa de ye ono nko a na so hwe afoforo de ye o hwe afoforo so de enti when na betumi asola no pa ka sem se ono o plane a o twene de ne nsole maka ho o de nyisia ne nyanka ka ho o de woni bie ka ho o de nasofo ka ho o mu ka ne plan se ho enye ono ho ene ne manko an o plan minimum bi do so ta me ko no o face challenge na masa na se wo fie wo ka wo so no de adenti na untwa so wo ha wo sofo se ka me ne me mayi nko a ka yeni problem yes na so sai kunafo we oh sa enyanka we sa nkofo we weni mu ntino adwuma na me ye no me nya ma me ho me ye de support wo mu nyina nti se me ma je se e ka me ne me ma no nko ade a ena nke ni problem but because of sa nkofo we ni ntino ani sa enyanka ni nyisia we mu no o mu ka me ho e to da o me timi ya de me sole anopa de hold am me say o so bi ka sere me se nya me nkyira me nti se me nya obi anka bi nkyira me obi ansere ma de a e to da me froka mitimi tatakya mo amutimi na mitimi chiama mo no mo yefa that day my gain me blessings yes ebia na ma mpiriti the whole day ma nya ba bia mo bia ansara ma de ntimi yes ade no anase me hu aberiwa bi me hu obrofo bi say ya tro so say di o ban me a mitimi chiama afi de o sata mi chia ba ko ma taxi ba ko nipa no mo sisi ye no mo nya sa be he me back asoki wo ma to the sense enaka etika boa ye den me pese every day me sese nyame nkyira o emfiri obi mu mra na no kura no that blessed are merciful no enye okoye de nipa ne ka na ekyira o eye terms and conditions awade ni nipa ne asase akọ endi sanda me make attempt wo me tirim se me koye mobro ho ade a me nya mfa nkwan no kura nsa na de ka ya me so dia adwuma wonderful because ana Christopher Jeni ani ese boya ho twete no krepa jeni ani ese di hu nya na ade ye ne say eno ani preaching ade nka Yesu ni kwa say yesua no because Yesu ante preaching kwa o healing frafo o ta aduane no enya 5,000 nko another day was akota 4,000 ni pa aduane Yesu no o ma 5,000 aduane bi was akoma ni pa 4,000 so aduane ese di onto when my basa because o planting there was a man in America over your world in the Japan in the orphanage but also the church the chapters of Jesus they all have in aqua and in Amaya research we America so person who imitate Christ part to anamosi in steps so they are first you are disqualified. You are free. Me butam. Me go another step. After so third me how was the prayer of Jesus Christ? Me butam. How many times no atana saka say everybody young guy to say much. Our man ho kwan. Everybody ni ye adwuma. E na beto asafukesi wi ya no. Me butam how many times na bomb fire. Ubobi ma oyere no manu krumu wia. Ubobi ma Amos. How many times and Ubobi ma sofo. How many times and asafimu young guys say yeju ubobi mo. How many times na entire church in so Bible say Yesu bo mpa ma ne ho. Ubobi mo na chidifo. And ubobi ma hefa entirima. Because Jesus is merciful. Owi no okasa ye wasra oda and anu hu mfiri no. Nese enya one day obetima abane etina adetiye wasi emabu ha na enanu hu mfiri ne ho empaba wone ho de biama no blessed are merciful and to see a tumano and the nyansa ten haima ebi ne sam se beneze e chamon no peya Asante mabofo echesika oyedu me busamo saa niyama no omuye no omu de atwe Christopher na omu mfa omu de atwe
Ibrina be kwa jibi. Erade wonya kwasia o, onyimi. Enti akra na ye tweno, enye ne nya na be kwa koye preaching. Ose woni aba no wonkan, ekom de no. Ah, o be fa asumdie ko. Oni bi odi. Ah. Ose on fa asumdie nko, e dia na asumdie ne woyo. Utimodin. Ah. Dia na asumdie ne woyo. Mi buta mo, dia na asumdie ne woyo. Why na so say yes bi anyene mo no nko ane ho. Obetimi 10 million. With our rate last year obi bre emsana say 10 million say 30 million. 40 million. Say yam fan support ye hwe nipa kan it me support to wo. Yes. Afa me to wo me bom ani na mi su. Ah. Kana sikafo ebe difo radiative. Ah. Munim de entire ho nipa na so nten. Later days and for akie Christopher nyina ye de ba de. Enye sika ahokyere. Yes. Any fake emobro hu mu show. Enti no mo twenye mu nipa ni nyina akọ. Ede ko. Because ye ho afọ nim say ono amfa saa sika no. Enkwa ya de fufuro bi na won lusu. Enti ode be ma wo. Because I mean mama 1 million. Mama we 1 million. Ama we 1 million. The following day nipa 10 we ba so le obi a beto collecting 1 cedi. Ska 1 million na me de mo me di kan na ho 10 cedi. Meboa. Yes. Asumdua aba. Ento mu nature no. Asa obey invest in people, not material things. Yes. And it's a nipa 1 million any guba. Not a nipa 1 million na ye kampom say ye kwa kwesi dan ye ya tenemu a. 1 cedi nipa 1 million eye pay. Basa ye besi da kakaka ne nipa 10. Na 1 million ni na ajira fa so be na wo so. Say Yesu pie na edan ye de wo wrade ni. Yesu pie na ka ye de wo wrade. Yesu pie na ba ka se de wo wrade. Aso se me invest wo we mu ma we nya nkwa. Me ni nya ya ko he fan. Heaven. Se bo ho. Die mu oden pa. Ye nim nyame ba ye se ha me say eni ba bebre adwuma bebre o mu ye wa asase so a o ma tse Genesis chapter 11. Bible say nkrofo na boabo won no say wo sidan. What they are did. Two, since you didn't buy no the escape. Yes. And then good intention. Na dwempa. To be one in nature dey no wo ye no dey gidi. So the best thing in here no. Kom dunia as fast as you go. And that Benadan Kuma akra wa twi wo wiase. Akra wa twi wo wiase no. Masa. Ka India ho na ko India ko nyame djuma. Ko take. Ave papa ni priest o suni so. Yes. Obuni ni anu wo. Because ni petiri mo den. Papa. Obi agye no no nko ana ho. Obi amfa obi ho. Obi no obi ani asem. So we don't care about anyone. But yes, he pray for us. He give us food. Yes. He heal us. He deliver us. And he give us the word of God too. Nina Yesu ye. Ente suma no afa yen strategy no mu di wia ye ma no. Better dey sent no ban nchen no ma wa mi na fakodiga. No wa bi space amount. No ma bi transfer amount. No mu wia Christofo. O mu no mu nim nyame no. Hwe. Bisi azan oni uma baako. Na komo 2 million de be ye adwuma nti wa ja kwata Christ. Eti me busa wo de tena se hwan and also wo ha ne last apart from the yere ne ma otimi plan for another plan for nipa a omunya ne hye omunya ne ma omunya ne kunu omunya na busuafo bidifo me busa mo fine why ne betumi asa me I have passed through that situation before. And I know that they come city here. Minim that they are home city here. Yeah, sure. So when you mean one hour to tell you my friend, do not a dog to send them. Because Papa Fuya to see so being the corruption, no, you know when you mean pass on one man. Over can you have some home? And now from South, you have to correct and you do me some amazing and change. So be messing and not from.
There are plans on my 4, on my 5. And I'm going to not by adopt 2 be back. A share free the neck and a man. So on so by 4 be by no shame. To adopt 2 on the neck and no shame friend and back. When we accident with Tilemon, can send me Benny, anyway, or can't the nefra, so no so count. Or enough friend and mebble. Baby, I used to be Kobia, or you more bread to the sense of Peter Money, and so Muna Yuniano, or Daga cannot solid, no Bashom, so be Ada, no Sako, or Cock, no Common, no Bashom, so be a Conuma, and Penny 40 will be sour Mudity. Ah, almost am I used to. Busapitamo, Mudity. Because what we need to 1 week, 1 day, crown, shop now, or shop on the other Kugu free gym, and the other come out, and man, only said 1 day, which means 5 million. And the crying some you, which means 5 million a day. If one which means 10 million, if you are weakening quite now, our risk was spending. Let's take it, say, Nippon in the year, Juman, Mamba, for catching the sofa. Me workers, me share, my Juman, my tomb, commission panel. The situation where a family manner meaning them bichiano. Yes. Or a singular meaning them bichiano. If he says I make a fool be, as one may make Juma, Miss Oliam and Omuna Hammer Juma and a cosso. Not a me nim, send it on where you didn't map, obitia like better water bay. But we are packing the money. Number for the number 3 million a man, mantle. And 1 day, as I can credit, son I was spending on credit. Long fair, water bay, light bay. And so we don't care. So far as I would not crown on quantity. Yes. Hey. Mr. Uma be a dear boss of was not crack for your wedding. Wedding Obia Uchianaka was a wedding, executive wedding. A crown aye into a unity. Wow. Because of 1 year, Jumano. Why ye? Never one shot. Although and so on quantity the name of the Afro also dear. In Charity, I mean, we are Juma, not a mere prosper a Yawya. Mr. Amasaka Assembly was what talk on what they mawa or cut around say, Kana Wuchim. And what you said that you be Chimica. Yes. Now, she said, Chia Wuchim, there be one so. That is wisdom. For 24 hours, the men are with him. And I make for bad and wine. Almost on our Toma Media. And so, I'm a team Farco. Accident a bar on a wind timby. Mina me face. And so, Nippani Timono, you don't care. Can't show I know with a can and say, and then Hiano. On Chacha, and we need 500 2 hours, and move 2. And that's one in the worker, air Cosora and the Niji. Ni papa bi omu obi ya adwuma ne pa na ekoso na yiwo mu ya Ubuhu ni ho na Yesu ba fa ne friend the son of God but say ye wo Nyankopon de ye the sons of God say Yesu show no nkwa ne de anko be ba sa wo be so be kan Nyankopon ma ho da bi me nkwa me wo ba bi me ho tomia me so be ka ho bi ma sabra be ka me ho se ye nyina ye Nyankopon ma our brother Minqua, Tommy Menige. And so Bible says, and then classify the love of what God. Yes. For to stress of free now by the canon, whom you are doing. I won't papa him more. When you said that you want on quantity, I for France with Yebi, what you say. Master Christians, yes, the one I used to about 2 years. Talk about penny woman to him. Talk about penny woman to him. That's a name. Say yes, we are bad. Ye wo ye timi ye nim ye de be ye de. Ye dan ho. Aka. Ba we ya mi timi je ne nkwa no, ono so wo be fa hin. Kobi. Munya de be dan ne fon fa de. Obia ni wa owo moburuhu no a wo say Yesu. Psalm 41 verse number 1. Okay. Psalm 41 verse number 1. Ti asema waka. Psalm 41. Psalm 41 verse number 1. About 41 verse 1 was say, "Is any the Ojimo Boni ho?" Any the Ojimo Boni ho? Hello. Hi. And sani ni pa or Tanafia or Jin will be all mobile. About the better Daboni mu. Hello. What's that? The better side of the day. Better Daboni mu. I was that. Yaboni. Punim.
no be the area Ewurade bɛhwɛ ne so na Ewurade bɛsa asa ne so na wama ne nkwa wabɛma wo ɛnkwagyeɛ sira na asase so na wɔbɛhyira wɔ hefa asase so ɔdo ɔkyekyɛ mu na na saa nipa no ɔma wo nkwagyeɛ wie asase wie yɛ te so no so ɔbɛsa ayɛ dɛn ɔbɛsa ayɛ wo dɛn sira na ɔrenyi wo nsɛ w'atamfo a wɔpɛ wo ne nsa ɔnyi wo nsɛ w'atamfo a wɔpɛ wo nsa da Awurade bɛwo wa yadeɛ mpa so ne yadeɛ na meka deɛ to me no anadwo ɛbɛgya no pa wei a metumi de gyina ha ɛpirikyi no yes a metumi de gyina ha ɛpirikyi no amma hu sɛ God is merciful mahu sɛ God is merciful you will never believe it to ase nipa nsira ne de ɔtwi ne mɔburoni ho Awurade bɛgye ne dabɔne mu Awurade bɛgye ne wɔda a ɛyɛ dabɔne Awurade bɛhyɛ ne so na Awurade bɛfa ne so ɔma ne nkwa ɔbɛma wɔ nkwadeɛ ɛwɔ sira na asase so na ɔbɛgyina wɔ asase wei so na wɔnyi wo sɛ w'atamfo a wɔpɛ wo ne nsa na ɔnyi wo nsa w'atamfo a wɔpɛ wo nsa da Awurade bɛwo wa yadeɛ mpa na so Awurade bɛwowa ɛberɛ a wogyare ne yadeɛ ɔyare da wo ɛberɛ a wogyare da hɔ a wontumi nkasa wontumi nkyene mu ɛnam adwene a wogyene wɔ wɔn a wɔmmɔbɔ ɛnisia ne nyanka ho nti Kristofoɔ tiri mu ɔden yɛn nsa yɛn dabi yɛ ka nkurɔfoɔ deɛ bɛn ni mmerɛ yɛn so ne yɛ so the same thing yɛbɛsi saa kwan no so yɛn wɛrɛ agya ne so yɛbɛtɔm bi but me deɛ may God forbid amen and I will start it now sie ɛnyɛ sɛ kyina bi na wokɔ akɔsa ase ɛnɛ yɛ hwɛ ɛnɛ yɛ anakɔsate wankasa konya mmiɛnsa ansa na ɔkɔ mu bi ɔso wɔ mmienu pa sate ɔne bi nkyɛ na fa bi kyɛ sate miku de a me realize yɛ sɛ enipa yɛnyɛ yɛadwene sɛ yɛbɛbua bi yɛbɛyɛ deɛ nyame pɛ no because ɛnneɛma bebree hɔ a ɔhwɛ a sɛ wotry sɛ ɔbɛyɛ ati yɛ na mpa sɛ Awurade nya wo ma nsa nsi fam no ama ma trust Lord na ma give him number of people to be said before I leave this earth Awurade ma me ntimi invest on time microphone life amen and pass so gradually I see myself baby me hwɛ a mehu baabi a menya me income ne me sources efiri me a me calculate a apart from menya adwuma bi a ba mehu baabi a inso sources ne free ba and so many people including universities ne ade me this ade me kasa menye this me kasa menye se si a wote a yes a wanya unso woni wo bia untimi mfa mobroni baba ko pe bi nhwe ne da ebe mi sia man uma bi wadan mu a oka tell say any passment ebani and I'm saying about me so wono na afa na wo hwe ni school ma me na na e kasa so asinipa we ba what tunu so no bi asane diem because wa hunu say ona de ne ba na nso de waboa ne ba na ma na timi atena asase so ye hwan no o se ne ma nipa we ni bani na so no na wo no so ne bani John gets at it them by be wo kra na udu ni to foma to se nipa na o keka wo soro yes na o keka wo soro pa wo nyanyame nso no be som so nkoye so nyama nkoye ama no you don't care and so what did na sa nimira mu didi wie na mo paki bi asafi ma ya adwin bi ba wuti nim senti ei to bia na nya bi adi anwumire yi a mo di bi safiri ji me ma me bo ba keduro so no de ama ya hwe na ya num so ogu so dɔkɔta ma me ne fra me ka tem se Amos ma me wei anti ama mu ye ya mo nhwe no adoya ma me wei agye mo pa wo mu wiase mu sisa ebra na me ko fra de wo no me kwa na ni kunu pam to ohumia no dimirika abesia me no asasa ne mani bi ama me no asa ma me ska se me nsesa enso na me ma ni ska sisa mu ye ya mo nhwe no wọ́n sọ ọ̀nà òye nípa mpọ ọ̀ka òbí wà yẹ ni mọ̀bùrù òhun adìyẹ na nka ntọ́mu ọ̀sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ka yẹ wọn so na nka ntọ́mu ọ̀sọ̀rọ̀ tó ọ̀sọ̀rọ̀ yẹ adi mpẹ̀m ọ̀bẹ́ka yẹ wò ọ̀ntọ́mu de wàtánfò pẹ̀lú ẹ̀mbẹ̀ mu da tí wọ́n pàkí wò sika náà na yẹ dẹ̀. Awurade nsɛm hyira ɛna mo nipa yɛ ɔdefoɔ ɛnyɛ osusu toɔ dabi
utiri mo den uye adwuma pastor usu ABC ko Bible say do topete no okoso guma yes utiri mo den nipa nya omobo unye humobro one. There's a little young guy ewo Kenya on the stepmother na eti omu treating him bad on the tip and phone na wo fie so na you don't care enso wo be ye di wo Kenya eja osole ano pa ahoma tin no kwa fa bucket no ko hwehwe nsuo abrane maame ni nuanom na wokọ no wo ba na ekwam wo obehia wa gonso wo ye di wo kronim enti wo di nsuo ba kirimoden to ohia maame ambere wa bi na maame se me nana afi na me ko ban skom de mam kakra nom ena o maani bi na ohia no da man no so se no so mam kakra nom no so o maani bi okodu fi na ne stepmother na say how dare you say o ko nsuo na the half bucket na abafi ena etum obuakrai the following day was there kono no was ahia the powerful so say sire ni bi ti third day no the we say bu no ne kan no this time the one yes an kwasa sem ni bi because the way maame ni si buru no so the half bucket na nyɛ so the half bucket na eba adoye ode yankofo wɔ kwan mu nti na mansuo ne ka half ti third one no bull team sa fi de minye obia papa bi mu no ti na Bible say setiri ni nti tamwa muhuna mane a nhyira no mu tini ni nti muhu amane a nhyira no mu ana ade bia wo ya no same wo ya madoye a enye wo de same na wo ya ama me same yewe ya doye a enye no na me ya ama no me ya ama hoi ebate enti the feedback e be free wo aba na ni kwa same ye dai me hye sama ye ne papa nti e wasa wo de da me fom e wasa wo be so me e wasa me kan wo nka bi masa ene no wa nya ma awurade yes enti afra ne ba no wo bura ya bunu na ne wo so wo ja doye no sia papa ba ko pida serious wo se ni so eh ye bebo me ana me mfama no ye bebo me oni na adwen bia na o se bi ma papa no duru fi o ma mi so ni mu bring them me wansa papa na de ni kuro ne ne ho na pie fie ho my god obi sa ma me na sa de nti na obo akra no so ko senso bia o de half na eba no se nya half no de ba akra ne de ya do ye wo kwa mu se nya abofre yanke ne mi wi ka mi wu kuro mu a asa akra ya ogina ho eye rest all you Kenya or sign church a man no kachire ne papa or friend of free them ba akra no wa money full scholarship the rest of my life Jesus at the same time that amount of money no the to akra na council sene no mbe hu papa ne bi mu a no one ne sha sisa sa me katro say wo so pe heaven akọ na ukwati Yesu suban ne ne yeye na brabo bebo na saasi so esa wa obetimi abo wodie na watimi ayesa wo no etimi akọ heaven a me say na mi braw mi diwa bro apart from the life of Jesus no one can inherit that kingdom. Yes. Nobody. Two papas ask me to hold us at me trashy. Me shed the meeting my yabu nipa. Me shed the meeting my yama fufro. The Soliano pa. Never shall dream about him. Satoda na hu chire simu fie wa hon. Entem ya kai say da krupe mponi na madam Kate maso en titi nti o ma da bi o mutimu sai no musi fam one day pa hu chira wo experience aya fa checking ono namu da ti wasi wo hu amane aye so ne hwe ye nti no ono Yesu so timi boa wona wo so nso hwe ono wo so Senya rodi adoni na humo obura nkeja to wiase. Kewiasa. Keja to wiase na na kewiase ase. Kewiase ase. Ka wa ma meto. Tiri mo din.
Yen say Jesus Christ. Yes, say any I Hello. Hi. Me say a day. Yes, say yanka say any I to the now con practice it. Sir, obe chase say obe dwini moburuni hu. Onyine nkwa na abegyina foforo ho. Enipa bia onyine ono nkwa ne ho. Na odwina foforo ho bia sa enipa ne tese hwan. Jesus. Ana nipa bia o wasa adwene so bibia hia na wasa ase wi so efi say Kristo so hwe nya dai. Hia no. Okay. That's the faith. Yes. See, I have faith in the Lord. Say me the all I have emawa obema me times 10. Yes. Obema me times 10. Nipa bebiri owa enam saa ne ma no so ne de be we ne won. Enam saa ne ma no so ne de be lusu won. Enti say Yesu na me say me be say me life say nyina aye se wono because holiness is all and holiness is on Jesus no. Ma study hu say ampa say moburo hunu adoye e kan life no ho a ukwatia wa faili and I will practice it. I will practice it. Hello. Hi. You ever practice it? Yes. Zion, yen shafi. My yen say one with the kind. He says you're Muslims, you're Buddhists, later day saints, enkanka, occultic kingdoms, ahodo, other societies. She come fast to the beginning. Yeah, Papa. She come fast to the beginning. Obia nyine ni nua ahwe ase ho. Obia nyine ni nua akiri san ho. Asole kwa na ebeba. Si ebeye sa abofra na owo ebepo no so no. Ne edi kan de de ewo amo no Jesus no ase ani monyam no. Emoburo hu ade asa sempre asole dem. Enti de obo twene o charge ewurade. Oje. De o se nkonyo charge ewurade. No so oje. De o so aka se charge ewurade. De o pretty charge ewurade. Enti why no no so meyi ni moburo hu adi ntara no. Obi ani mo buro hu ama ewurade wonya bia mani nua. Charge no. Hallelujah. Praise the Lord. Me ma so ashe. Yes. Me hu say oyo no kwafo. Ma so Yesu ashe. Pa mo hu so oyo no kwafo. Aya na me be say me kan me hu atem bebre. And I have a lot of testimony to share. Yes. A lot of testimony to share. Because I cry underground. So why is it that people are suffering? Oh. Until leaders, intimate shame more on our brain. Jessica for work a intimate shame and one more brofui. Now I cry. Medemanu see. We are chapter 2. Nami aduma next week. They are chapter 3. They also also say Jesus. So what preach here provide the healing can what? So what provide the healing here provide the prayer can. So what provide the prayer provide the food can what? Can be. So what provide the food provide the shelter can. Yes. If you say you are part of it. Okay, sir. So this are the four best yard them and come mama on baby at tena. Mama on penny for tena be no ma tena. Mama catch here for so mun kwachiri. James 5 verse 1. Mun kwachiri. Nko. Why did any mabro who say yes? Oh hey. Now krobe mu no pa akon. James chapter 2. Messiah no. Messiah. Nia omankwa. Mercy. Anope Messiah no. Messiah no. Messiah.
nia omakwan wa pesa aya mi fofro aya mira oni mi namo ameshianu Meshia nia omakwan Yeshia nia omakwan wa pesa ya aya fofro aya yera oni yena Yeshia nia omakwan Cha papa we ade Carlos omuso owu wo Kumasi woni mara wo se mesi wo mo ate sa sori ne da yesi Kumasi abodamfo nyina ekuku ni sta no musu ajanya ize o omuso musu ni suo asa papa yahudi de ni ebedi yesi ne store na no nipa na omuso na asefem abodamfo wono oni yesi na busiafo kranka ho esu sa papa yahudi ebedi de papa yahudi ebedi de papa yahudi ne si yawu papa yahudi si yawu da bien na ya beje wa asase we so anti u kipu material ten elusu okra kesese David unnim ni pakwo we ni pakwo obeye o we ti so ma we wan sidia unim aba da bia be so ama che we wan sidia unim aba ebe so ama da bi enipa ni gidie wa radim to the sense obia nim say ni expert ani kipu obekipu ani na ni eden and be man succeed. Hey, we don't have faith in God. You need to be a rather than Silan or pageant, ever for the Obeka, no one pageant. Anything here, okay. Because which will be a baby or brewer. On Timin Tenant Sangan to a Metimash and Nipper 2 secondary school. Metimash will be KG. Metimash will be even 10 cities crowd. What is that? On to me, because I don't come and drink him. It was one who hear them, obey seen any in town. Yes, go on, Sawano. Tisan from 4 way mono, and you know when you are a cocoon. Peter Mobaba twice a year, said almost a year. Who more bro, Peter Mobet Danity. Bible says, Sao don't come once and so on, shown on quantity and Peter Mobet twice. Yes, as I mean, Adibiami will be on. Enyame nkwame dia eyi nyina ye dia yan show bia nsua no ye be hwe hwan Kristo ye be hwe hwan Kristo kan bi ye be hwe hwan Kristo bi bia wo ye bia it's all about Jesus. Yes, so timi follow na brabo ni suban ne ne ye ya sister have me won o che won ate ya no. What do worry? Yes. What do worry? I'm telling you. I know my own sasun si from that. No question pa. Brother, my own sense from. Oh dear, I have will be a brave best 3 years, yes, 4 years, so many 2 million be could diga. Osiawa ni nyame ni wo. Ni nyame ne. Ni wure so mfi da. You wouldn't feel that. But why, sir? So I saw conclude to Mona with more dainty. Eddie home. Oh, and you know. Mother, Ada, a bit more deal. A bit more day, Papa. Oh, we all move life. I know who you are for. Which is more day, Ankasa. Nipan you mumbo. Now the remember yes to a woman say and that will be and say many in over. No one cast from Simon Kofa, Mother Yeden. Kofa.
Okajon sa de mo nko fam ade na menye masase. Sa de no wo be fere ankasa. I saw the biani bo nua tirimodin. Now within just a few hours at the end nko na ehura. Ade na nene si dani tebu so na me de bo tirimodin akina na ye di line na anya ne ntam a o se be gu ani mase we ko hwe na gu. Akwabi nyuma wato na ma me ne di makwa akosie ayi so. Akoko tukosi so a ehie gu nanim. Na obi da so akoko na tomaku ana se kente na fifi mako. Mako enum pa wo yamani nua. Mako isu dɔɔso hata ne nkyɛnse so ɔse ne wankɔ afu mu nibi. Na akoko bi tukosi so na kikra. Egu wɔ ne sɔfo maame ne nyina anim. Ye. Papa. Ye ni marade ye gu asɔle fie kwa. Ye gu asɔle fie kwa. Ba ya de ye ntena ho masa fide ni nyi da. Amen. Hello. Hi. Kacho na sa me ntena ho masa fide ni nyi mi da. Me ntena ho masa fide nyi mi da. Se ba de bia na me dwene ma me ho a. E ba de se bia na me dwene ma me ho a. Wa asema ka ni pefe. Wa asema ka ni pefe. Se odon hwehwe wono nko an ne de. Se odon hwehwe de ye wono nko an ne de. E wa de mi difo. E wa de mi difo. E bi se de bia me hwehwe me nko a. E se de bia me hwehwe me nko a. Me ne me ma nko a. Me ne me ma nko a. Me ni mi kuru nko a. Me ni mi kuru nko a. E wa de mi difo. E wa de mi difo. Da me nsaw. Da me nsaw. Enti ne. Mama jensatra. Mama jensatra. Amen. Abusha kura ji sabe ka tira mi sa 40 cedis ntina so for mi ntimi nya adwamambo. Oh, mi pebi de kofa kenke na mama ase de maka fra kyekira koton. Am de bro gusu mi nya bi. Awon mi nti wo ma se o kwa na asole yi de masa asole yi bai. Na ye ni atie ni baba sa tra na nyenya ni akeka abom. Ye ni aha. Say for invest wo ma ho. So okra benyan kwanti ne ya asole o. Yes. Okra benyan kwanti ne ya asole nye bibia ntia. So okra benyan kwa ntia. Ena Yesu kire mu say e wo so many kwanes na odi nyaaye. Aya de mu yin because me ka kwa kira ha mesu. Areho. Se next me ka sa me sa de no second one banama ma testimonies abai no nko a omo matima show mercy to people ni de efire ekire baaye ene akra ade wo ma obehu se sa we di mboye ni kase pa wan kasa obehu so we di mboye ni kase pa ipa nyo mo ntimi sram mo am wo adwuma eyo mo am wo kas mo am wo fie amudi ba me ma han mon cheke sa ne ma ni nyina entiti ni pa na sa o ya aboa asembi ntia o she asembi ntia na ni pa no obetena o a o ha o nan asembi nti na nka ho ya na wiase on pese ono abeto ka atwi yenya ho ya na nka pese ono abesi ni fie atenem yenya bi ope ho ya na nka pese ono abebie ni company yenya bi ope ka ho ya na pese o leader bi ape busa sa ya dai ana una Awurade to wo ntam amobi abese wase busa sa ya dai no ma wo be ya panyini a obi abese wase busa sa ya dai no ma wo si fi obi abe han bi busa ho first ai because then obi ase nyina abese fia ebe ye dabi one behind that Brabre. That's abrabon tenia. A tenia. Yes, Nicky Cambom netania. You will see. So that be. One casa, ube experience, and one will say yes. Say, oh, loco, yes. Ube experience, be power, which are for Miss Ramo. Mama Yandia, who ya home. Yes. Mummy Yandia, who ya home, Mummy Mwabwa, who ya home. Na yen tumi ko pie saa kuronim mu die o se ho esu ni ho yes ho awrewo ni ho osu bi ni ho bi ho yen chia like day da bi ho esu ni ho da bi oni pe ni beje da apim yes
heaven no. Is this no be no this year and away? Okay. So I didn't. And I'm last week when it's here, I want to row away. Maybe I understand the phone was the phone in you say, my many didn't Nikutami. Share. Some of me phone us across some more bonasuma. Phone. Some of my comfort phone will be so more. Then any cool phone and what chain I did your ya, one send the away. But Jahoko. A day you tell me I'm a numatu. Some of my phone and them use you. Obi wa ne honam ade sa wo somwa de ba ne yebesi ase no ane bo be no wo kire sa na kuma nyina ne sa ade na yede tanon unse Yesu enye ni krom hobi na woko amen amen enye hobia ensam na hyeme so donso ko ni ba wrade ba yesi enim no enti me say me niza ayen wafa ana mi ni sofu bia afa na emo me wo hwan afa Jesus ko me hunta sa wono kwa na brabo ana sa eja ene me de ye pa menya de yi enwa asa inshallah papa mo bia nso obia look unto who Jesus Christ na ye wa adwen say ba bi o wono fa so okọ enti ade bi o ye na saase we su bia no you practice it if so see ye be sa no the Kristo Yesu Nyankopon ba ne ba ya ne ne ba de na sa wo tie wo so no se yanso ya tie wo hefa abati so no enti wo ba bi a wo sa asomdie tena ho o se nipa so wo ti kwan uni wa ne nipa ho yira ho mo cause wo ha enka mama enya pan no adi yes wo ha nka wan si di Yesu enti se o mu sa wuni wa no bia ho yira no obi anhian so obi nyawo amen and amen. Ti nyame moaye na yentimi ntoaso. Ma yenhwe bonkum ni nifa. Yenhwehwe Yesu na namo ne mfie de nsisim. Na ba bia de sisim kakra na woni nte no obepege wani na wodu kuro ni. Yes. Erade nchira no. Amen. Ewo Yesu de no sale gina wana moso man. Sale gina wana moso. Jesus. Ebia da bi erade du betimi pa kuo bi ano. Yes. Erade ba ye odefo obebie bi adom pono ama. Ebi ko de wasi saa kwan ne so. Mama esa to nyum bi. O se de enti a enyunu ya na minim kyekye. Meboa. Yes. O so de ni o de wasi nipa kuo bi so sade abusua no. Obema nipa ensa akoma no. Munim sa ahimfie kro no efie na ahimie wo mu no. Ahimfo no ade cha no pa abusua ne mo merwafo kwa jisika wo mu ho. Yes. Omuko san like ko jinnia na ni sika wo mu ho. San o madidi. Enne fa si utirim. Fa si wani so wo wiase awo no. Wo be buo nipa bi ansa na wo firi wiase. O dwena nkrofo maka wo de ho. Enya wo abusua ho innocent people. Dwene eka ho na hwe se Awurade be gya wo kwa. Wa ho hia mo nyina ni hinta wo da. Wo ba ba ye ne bantina ni be gye because wo hu se wo bo ne bera ni bi. Yes. Se Awurade ha se won fa sa honhom ne ndomo. Ebi se wa ma nipa be bera sai. Obra nan ka be tima aboa wo. Wa ma nipa be bera sai. Obra nan ka be tima show. Jesus.